tie eniwa nyina so ne tie ne hwe no eno na yabo na ode bre o se Sompa premature kase boy de free Sompa television so enya to sa na e paasa to pa ya onua enam Sompa do okno ene a kire ponson bono east mantemu e fa kofa atifi do e ma wono ma wo fra wagya nyina wo munya Somfa so sada na e fa Sompa 98.9 a na ye bono ahinkuru sunyaye night market ho a na no so ato apete ama hafofo nyina anya Somfa so ya kodi bo afo ka ho sabre kro na Sompa 93.1 kuma se santimantemu eno nso to apete ma wono mo mfimfini nyina afa bi na wono mo nso wo pu ye nso age ne fa ye fefe ho ensempai de di mo akotena abeti bi ne se sie se kobasa wo yoba na yi wanim pa se wo pre no wa pre tumidie bi e wo tumi mu a na se bi ye de adwamanmo e na e bata ho se wo de ne to e na akwaje hwa na e ka sa asemi emu nsem nyina yesi ne koso na ye de amawo e wo sa nsemi mu eno achi no achachafo ene awofo nyina sa nsemi enkomma mo kwan befa so no mabom ma ho ka ene se sabre ya bi esuku na enche bi aburo nyanso e wo hye ya so na ye bedi buro nya wie asa be sabro wo foforo ase e wo afefuro mu e ho nsam no doso na afutu aba e de ma emu awofo enso ho tenene ya wo mra se badwafi wono nso akase na afutu a wode ma yen ne kwan a ombefa so adoma so yasene eno nso wo ho na wate se tenene kure ya wakasa de afa mampani ho na wie ye sansam a ode tu dwa no mampani nso yi ano wono ma tini ma ne na afa ahemfo wo ho ekasa se mampani na na do hwa na watena bo ne bre nyina ne nso na mamui e kama eso bie ne ho ofiri ni ma na wowom eno nso ano ho mu aye wode aba we ni nuanom ena mizo fruit drink aso ya sena wiabre se awia na ebode na nso se nkate bi si wo nchen ana nya krakase bi ne pan obi na de boso a e chen se wa bode enkwan gu hu nyina de agu obo ahoden wom na eye nipadua ne yie eboa ma digestion etimi take place yie na unya 5G energy drink no nso eno amo ahoden foforo ama ade akọ nyuma so waye adwuma bra ho na magene 21st clinic one clinic of our time no sciatica expert no abribia nso o krom awiei one 3 cold capsules ene ne ointment wo maso yemu ene japia apamdada majebre na nsem ne nyina me ba bia ma wo kuku averonica jando one kuku kase no na kosua so mu aso mama ya so na fe ya grace mo grace so wo grace a yewura asante ebo Benedict one tete wotete ne sa awie na edisa apame ba bia ma wo a systematic prayer woni papa toast wo MCR ho na wo mo miemia fidie no funu wa me yakọ TV yakọ YouTube ne Facebook sabre krona so wa hene champion brother Philip so fotachi aba Sara ena dance e ba papa bi wo mo nyina aka me ho ena medebre wo fe yanye bre na ensem no ne sre ne na basatuo yemfa entoa so ewo yekasie mu me koso wa aka wo se ene ye dwoada wo kina bena na de kye wukuo na eno ne twa ntemu ya wada Sompa kunafo akyede enye duru so na mampani na danko akufo ado ena wo kasai se bio wonya dabo bia keke ya wono wo betimi akotena so ne mo edis wo da danko akotwa na ode danko kwakodo so na de ntia wo kasa asemi nyina ye nsema yewra abansoma ni babin a wo yetene ne wo mrase badwafie togwega wode tuudwa na wo kyerɛkyerɛ ensemu akyerɛ mrase badwafo akyerɛ sɛ bio mampani nya de obetimi ahye wo moketen ama wo maye bibia eni ho se wo no ye sade mra no se na ekyerɛ no eno aso na wo mbedie mewie ekura wo kan ya akyerɛ sɛ sa hang parliament na ye wo no eboa pa de edu se wo mokɔ akoto aba majority ntimi nkari mutuo no eno se eboa ene be magana ye nkunimdie ne ye mpuntu a ye hwehwe no atimi abam na asema papa yi kan ye no mampani na nado wayi na no Abin says I'm a lame duck. Well, that's his language. That's his language. I am still the president of the republic, and I will continue to be so until the 7th of January 2025. And I have no doubt that the power to make decisions and to carry out policies is still firmly in my hands, and I'm not going to let it go. I don't know what he's talking about when he says lame duck. He has his own understanding of that, but I am not a lame duck president. Eno wachire mu no wande aka no brofo dada se wonye lame duck president said the year ebi esusu no asa konongo kaya wono a wonsoa
wɔn mu obi so nsoa na emu no ɛna wɔsan so akasa bio no wɔkyɛ sɛ zongo first lady anya hwee no nka wɔsɛ saa bere wɔn mo pempempempem kora yɛtumi ho sɛ wohwɛ ni ma hɔ nyinaa fa hɔ no o kan wɔn kran ya na sɛ hɔ no nyinaa fa yɛ zongo baabi na mampani tie nanso ewie yɛ kora na kama yɛ sɛ ne mpani ni a wɔ prɛfrɛ wɔn mo mbe ebie hɔ a wɔfrɛ ni ma fo na de ntia na wɔka ni ma first lady no sɛ wɔba a wɔde na kyire ɛna hɔ no ofiri a ɛnde anwuma ɛda ɛsɛ ne wura no. The grace of God, Muhammad Ibrahim wins the presidency in 10th of December 2024. We will have a Zongo First Lady in Ghana. So there's a lot of opportunity for it. But more. We know na eyenima mfinhyia bia na wonuma di mfinhyia duonu na wo mo hye ho fa na mampani che se we ababe se no afi bia wo mbekọ so adi na wo mu di nso a se tie bia emfaso be firi so aba enti nima de eno so wo kire mu. Has chosen this day to be henceforth known as Nima Day. It's a very important day in my life because it is the birthday of my mother, the 17th of December. And she was a big magazier of Nima, as you know. I grew up here. I came here when I was 12 years old. Our father moved us here. I don't think there's any part of this area, any street, any part of this area that I don't know. I know this area like the back of my hand. And I enjoyed some of my happiest days of my youth right here in Lima. Has chosen this day to be henceforth known as Nima Day. It's a very important day in my life because it is the birthday of my mother, the 17th of December. And she was a big magazier of Nima, as you know. I grew up here. I came here when my... Na echa guonwa, ono him popra owo Nima ho. Muhammad Sani fa ene edi nim no ye frɛ ne futa na wo hye safan ya na dankwa akufu ado hwanso ene wote sɛ wɔkɔ ekɔkasa ya wɔde nsɛm binum etu dwa ekire emfa ho ne din a ye de ato no sɛ sabio na adwumayɔ no sɛ ye borɔfo ankom bɛkasa bisima na kyɛ eye nsuo ne ye hwie de afiri sunwana kwa bisima enuru ba bia na no ho asɛm no kyɛ na mamuo no enkasen na ewie no yento aso ne yenko ensem fufuru mu ene ye wura ensem fufuru mu nso de a mede wura na ye wura mampani dada John Mahama na kache sese ogusuwa ne Ganafo edin sawoso a wonam wo mo na so na nani so ade hunu nso a emfempiemienu na adunu nan se koba se yeto aba no a na yeto machine ya wode bre wo man Ganafo no ebi 24 hour economy no a na papai wakasa ne nkasa ya wakasa nyina waduru azim ehɔ nso de wo mo dampo ano pɛ emfa ho no opawisi ebesie ensu to hɔ ene wo kyese wo hu sɛ hɔ no wo mudwumadi a wo mudie paa ye posokɔ na uyi kua no to nkyɛn a posokɔ no wo bɛpɛgyam ama enyini paa na mfaso aba so de ama timamufo ɛwɔ hɔ na wɔn mo mba nso a odidi wɔ nsɛm no anya ɛso mfaso sɛ ba apɛ osika ha ana landing beach committee obetia na afa baby foforo ni akoton wo ho nanano me shamobo se NDC nyame adom 2024 yebedi kunim ni edin kunim a memma mu minister papa te se nyame fa ni krensie honorable Sherry Aite ebise na se ya menante mo so fiction communities no be a catch them say omapani obedi tumibio na se wudi na obe hwe aban no so a sanfa Sharia itebra na me shamo bo say ye benya minister papa a obegina Sharia na mu na ohawa e wo so nyina
ye be yen hye papa se na be ya sa o ha no be free mo so premix na be ba be di mo nsam na mo mwache ama mo members na fa so bia mbenya wo so na mo de ye mpuntudwuma ewo apel sika ha me ga say ye ne sharia ite ye ba Axim Victoria Park senya na apofo hene ka no and the outboard motors na buy and at least na mo ma ye no sa list no near the buy until a French fisherman bia no abeje na outboard motor some no outboard motor no for aban fa e kanibi near the ama apare for no mo ejuma no mutua kakaka apofo ene na na pe osika samre no biom ya the outboard motor beba Axim na senior MP kan no also sheda the fa mo kwan no to ampa me akasa mahu kwan no enti nyame adom na NDC ba e behwe kwan na asem na me kasa etwa to ene enkabom Sremu sejata mampani dada John Dramani Mahama na ni abede papa se krodom na nani brabiri nyina ye se de wo hwe Ghana na wogyaye no enye sa na tie ewo so no nsem na wasan so sa na hwene so se wo be san apre wo wono ani dimu se waba begina se yento ne so aba na no ho nto abo no wogu a wo da ne ho adidi a kire Ghana for de odi kan yo ye ne wo anwie na bibi ntie to abati ano na enum no wakota kurade Akrama Plaza ho no kobo odwa ehia adom no ewie se wie so nursing training ho nso wo bo odwa ne bi ehia adom no na ne nkasem no oche so hwe na mamu a wode baaye pa nanka ne da awio sabre nka fe na Ghana ya sha ase no ho nkwan na yeto abati ano na ewie no wakasa kire taxi driver fo na driver fo e ka ho nyina za mama mati ne suo mo akure ya na mo ye campaign to abati am ya sabre na petrol gallon 14 Ghana cedis enne baby adru bodi no kra hwe be ka so oboa na nsu ni nyina no ne to na bibie wo ho to akọ ha ne ha na asa we bia ye kan nso no eniema bo no say engine ene emuboten no so nom ene repair maintenance fee ne de ka ho akwan enye nti wo fa so koba ya ajo ye maintenance ne no so ho ka echen kuri echen sa akode enyom ha ene so ba ko bia ye 1k na mampani nsam odi tudwa ewa atwe mantam no so wo kan say 24-hour economy no ejuma omuye made in Ghana goods wo hwe Ghana ha aban ena eton nyoma chen obia ewo man mu if you say government of Ghana budget ena so chen business bia ewo man mu government of Ghana budget so chen Goldfields Ghana budget na omu na o de omu budget ka ho government of Ghana budget so chen no enti say yetimi ma yenjuma no 24 hours say omu ye seminar sachet water for and bottling water for ye ejuma nipa bebre factories ye ejuma na aban ka say yesika ye de tod nyoma ewo Ghana ha ye better made in Ghana nia 24-hour economy enyuma na ye no omu kwa na ye better sa made in Ghana goods no ebe sha omo enkran ama omo ahonden ma omo timi aye enyoma no more na omo timi afa emabunu bebre abeka ho. And so Niabene said we will make sure that government uses its spending power in the economy to boost made in Ghana businesses so that they also will make money to be able to employ more people. Then apart from that, as you koda electricity company can say more koda into ye take electricity also. Send your generator sa and a ho. Into say daytime you use 3,000 megawatts. And Najo at Tesuba be 1,500 megawatts. And so 1,500 megawatts, no, Yanka say Obia Denti ye Teso, still ye produce. And he say, and Crofo, Epine say, you any Mejumano, Mayano, Anopa, any Anajo. Sanipano, and Najo Diana or Yano, yen use electricity, no. You bet me the electricity now, mano, at a lower charge. So that electricity born, you bet me at so that on chia senya ye na ye chia daytime no
na wetimi de saa sika no ahyɛ de adwuma mu ebie adwuma no no afa mmabunu no bi aka ho sɛ ne bɛyɛ yɛ mmabunu ne yɛ nkwadaa nyinaa bɛnya adwuma no bi nti ɛno ɛyɛ nneɛma a yɛadwene ho a ɛkyerɛ sɛ nyame yɛ adom a menim sɛ nyame bɛyɛ adom nso ɛno afɛma tɛmu ɛna owe sɛ yɛ n'atifi anaasɛ ɛhɔ ankasa wɔ n'amu na dwɔmɔrɔ nso wɔkɔkɔhyɛ wɔn mo bɔ kyerɛ sɛ sesia yɛnya patrol ne yɛde yɛ adwuma yi wɔ hɔ a wɔn nsenkum bi atwerɛ ho petroleum jelly na kyerɛ sɛ tie bia petrol ho fi no kakra ka ho no wɔn de yɔɛ ɛba sɛ ma wedie yɛ yie paa nti wei wahyɛ bɔ sɛ wɔsan ba bio 2024 ɛkorɔ no a wɔbɛboa ma baabi a ɛtutu petrol yɛ adwɔmɔrɔ afa hɔ wɔn ka ho nso nyɛ so mfa soɔ na afei nea ɛwɔ petrol mu no ne bi ne mpo deɛ ɛsɛ yɛsa firi ho na emu adwonwo ɛwɔ mu nyinaa no ɔbɛdom aboa ama yɛnya so mfa soɔ ɛwɔ mpɔtam hɔ elembele hɔ bɛyɛ gas enclave a yɛtu gas wɔ hɔ ɛna ɛha nso ayɛ petrochemical hub saa nhyehyɛ no ɛde ɛde to hɔ ɛyɛ ne plan ne bibia ɛde to hɔ ɛna fofia nto ata ɛna yɛfiri aban mu nti na yɛ adwene sɛ yɛn nuanom a ɔmɔgye no ɔmbɛtoa so na meka sɛ efie bɛyɛ wɔtwe a yɛfiri aban mu anka mɛba na refinery any petroleum fertilizer production bibia ɛkɔ so kamakama wɔ ha ɛnso ama ne saa enti mehyɛ mo bɔ sɛ saa petroleum hub no ɛbɛba so ɛwɔ dwomɔrɔ ha ɛbi sɛ monim sɛ NDC deɛ yɛnka no kwa yɛka yɛyɔ enti yɛgye tum sɛ Shell petrochemical hub no ɛwɔ sɛ yɛyɛ no wɔ dwomɔrɔ ha na nea mɛka ne sɛ ɛno ɛyɛ mampanin dada John Dramani Mahama ne nkɔm a wɔde nam wei ɛyɛ build Ghana tour ɛna wɔde kɔpiem ɛwɔ dwomrɔ atɔyɛ mantam mu hɔ a ɔte sɛ na wɔbobɔ so sɛ wɔba 2024 a ɛnhyɛɛ hɔ ɔwɔ ɛde ma wɔman titiriw ɛne atɔyɛ mantamfoɔ sɛ wɔnom nso benya ɛso mfa soɔ kɔmfa no kyerɛ bank no meka sɛ afeafe nhyɛmudi a wɔn mu hyia na wɔbu nkonta ɛde kyerɛ timamufoɔ a wɔn dwetire wɔ hɔ no deɛ ɛtɔ so aduasa nsia wɔnom ayɔ ɛnam saa yɛ so ma yɛwura Emmanuel owusu bakye a ɔyɛ pani a otua wɔn ma no ɛkyerɛ botaeɛ nti a saa bank no ɛba mpɔtam hɔ te sɛ yɛamo ase ɛne ɛba hɔ mfaso a timamufoɔ anya so ne wɔn mo anya mfa ho mata a yɛde nti a ɛyɛ sɛ wɔde wɔn ho ɛbɔ wɔn nom nti a mo hyia ana yɛhyia mu wɔ ha ɛne sɛ ɛnɛ yɛ 36 annual general meeting of Kwanochi Urban PLC nti yɛwɔ yɛamo ase Salvation Army Church premises ɛno nti ɛne yɛhyia mu wɔ ha nti ɛnɛ deɛ ɛyɛ shareholders ɛne bɛdwene Kwanochi Urban ɛno nti ne yɛwɔ ha ɛwɔ mmara yɛde ɛyɛ bank adwuma no afe biara du a ɛyɛ sɛ directors meet shareholders na wɔn render account of their stewardship ɛde ɛkyerɛ wɔn nti saa mmara no nso ɛne nti ɛnɛ nhyiaeɛ a ɛbɛyɛ AGM sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛbu bank yi ho nkɔnta ɛde akyerɛ yɛn shareholders sɛ afei 2022 ɛnde yɛn sɛ ne bank no na yɛn sikasɛm ɛne ɛno ntotoɔ nyinaa ɛne projections a na normal titru a mo so ebi any profitability they can be for deposit they can be for corporate social responsibility any normal na shareholders they share idea and pembe we are na dey or person what any say we are AGM na wo say enoma ekoyi ade na say enoma ekoyi so na mfaso shareholder or no interest ne say obenya dividend Bajakuo board no one mo chairman Yera Emmanuel Usubuache na ewie na nso ho Yera Paul Kwabena Oduro wono ene chief executive officer Edema Bank no wo kire de wono mayo emfa ho na kukuruhwi ase ewom ya covid kura san de ne ho bebata ho ne ne eka aka ho saa ya wi nya no wo motimi abɔ ho moden
apagya wɔn ho aduru baabi a edi sɛ wobu ho akonta ɛde kyerɛ timamufo no wɔsan hyɛ afoforo nkran sɛ wɔn ne kɔmfa no kyerɛ rural bank nyɛ adwuma da wɔn fa ho mata na ɛwo bi soso ho man say you fa bi customer service sɛ customer ne ho no ma yɛn sabi ni hɔ udware na betena hɔ na sɛ customer ma akra na wo yare enti my strong say the customer is keen yes sɛ customer no enti obi ba hɔ ma nyanto bo asɛne how na so yɛn no yɛn customer service na kɔ yɛ sɛ the doctor sɛ ɔba hɔ for consultation enti nyanto bo asɛ enti atia ni na wo so udware ba na customer ma yɛ nipa yare wɔ adwuma mu because yes customer ma adwuma mu na wɔba afɛ na wo be dwodwo dabi mesra mu mama yɛn to yɛ bo ase yɛn fe customer sie o mu ni hɔ no ma yɛ ni hɔ medam ase eni a wote ye ne mfoni ana wo hwe ne Ewura Podru o chief executive officer Edema Confanochen Rural Bank no afi mede wo kɔ mfanteman fa ho wonu mo ewo awoyia ne na afa eho na lithium no yetu no wo moni abere pa se ewom se aban ye nhyehyɛ de na nso nhyehyɛ a wayɛ ama abrofo ba betuo na wo makɔhoro no wo mukurom ehu bini no wo mbɛfa fifire wo ho wo mbɛfa na ewia mfaso e wo so wo mo ne ya kyɛ no ɛna wo kyɛ sɛ mfaso no wo mo ne ye bɛkyɛ mfaso no kora hu sɛ hapo sa nanta sɛ bi ye kyɛ agranafo nye obi na benya bie na mo wo mo wo mpotam ho a ye tudi ehun futuro gu wo mo so de anka ho mo nkyɛ mo miensa mpanimfo mfa ma wo mfa mpata wo nom wonu yansa ye gu nyina kyerɛ dɛ ye bɔ mpa dɛ adwuma no kora nto no ni ankrata asɛm wɔ aban ɔyɛ mo ho no ihe de nkitanwo de wɔ Atlantic wonye di no wonye di me na akɔ akyi okay a also yi a sɛ ye hu dɛ aban de nkrata no mo ho nkoten da wonye betani ne mo me hawa ne ye kan ne dɛ 1% na aba so ba me na first of all mo aba akra na aba so 10% na royalties na wetu wa fight onyo eyema ekodu 10% no ye je fine ebobo community no ebobo Ghana man abo mfante man nso ya da aban ho no ore ya de abako aban aba ewe ya say any tioma enka professor Ben wi me we nti me mfa ni tioma asam no emfa nye politics mo bia ntre TV so radio so emfa nye politics no nko ba nde sabenye na nanu ma ye wokruma ene mpanyifo a ye wokruma no ye yim ne a ye di ekru no be den ye de be sa Atlantic fo wo ye bibia a ochi a mi mitumi fra won awa ha aka che wo say na mo ye no na ni nyu but won ye bibia bo ne bia so da na mo se bibi chi me ma adwene wo modwume da wo di no a utumi fra won so wonya ta bir wo de ba o che chirim wo de kire nti Atlantic fo wọ́n mú yẹn wọ́n ti yẹ wọ community ya ẹ̀sán sẹ́ ní ìtùwọ̀n ní wọ́n adwuma no so esi àwòyà ní n'aso nti ní ìtùwọ̀n fún so wọ́n ní àwòyà yẹn ho agorɔ wọ́n báyìí no mmea ankasa ní fie wọ́n training nkɔfo bɛyɛ mmiɛnsa a sisi a wɔsan wɔwɔ adwuma no mu a wɔyɛ adwuma aha na nka yɛn yɛ adwuma bi a charcoal business no yɛ twɛn dua yɛyɛ wɔ yi so wɔn kɔ obi efum na wɔn kɔ sɛɛ ne nnua a ɔde bɛhyɛ obiru no a omo ne tenase enne ne kasa omo asort na out omo tue ne ka wo ba hi community nka first nka dem time wo baba no wo bia ba nne because of Atlantic Community after bobu a wo kru me na sa wo ye leblo obi kura water flowers so ye tue ne ka ewo ya mbro no ya otoso akron wono ewo ya wo hempopro wo ho e na ate se nani abere no wo kasa ewom se aban na eje ntafrewa bidie nenso sa ntafrewa na wo je aba oman no mu no wono ewo ya ne na afa a yetudi ho poison ahodo nyina egu wo mo so no wo mo so ha mo nche mo miensa wono mo hia e de abo wo ho brade bia wasa wo nsirem se de be na ya de mpo ba wo de no e be kyekere wono ewe de ye bom na fe ye wura kuma sante mantamu ne ye konso a manhia ahemfie ne ye wura ote brewe ne kra ngoma so otumfo se etu otoso mienu Ken Solomon ye wura ne poto so pe na enkra yensa ka ne se Sompa manhene ene wokwa akoso akofnam na fe wasai de akere otumfo se etu enye wono nko saa na wonum e wo fe so nso wo mo nkonnwasem ehon sam nso ebepie ho enye no nko no wombeka danta no de eno nso wonom bebo so na nsem nyina kwa me wiredu nsem ene wo
one by MCR and the Casabo demo bomb modern answer and Sabecanwo, and so make us say no, if you film como, Wogusudi, and to be our Ben Nuntiana, but in one casa from television, a man in Semna war, you're trying to say Adamo, or fire corn only a bit dim come through when you heard the Tiamo potin. Now, Nijinan can fuano, if you are not making no, so when your miso fruit drink to be no more. So they need Dennis Yasun Muono, and Yadia CCA and never ban the phone so. Nemum, Mumpe 5G in Canahon. Now, one can say, you're trying no, and for Honor Brawabede, a was a boom, Nefe, a mania or Hono, or Ma, a man saying, one mutie, ye fidicasi, now one more fidicasi, one and Sa Eka. Now, Yensan Yankan, one year track, I say, no, so abans many babbing, ne ho any ye woulda. Now, one no idea to judge, say, man see bien one in Puntu, a IMF. Ene peja na sade etie no yenko kwame ho kwame ma hai madu zo apam na bibia aboko de nyanko pa ma pa me hu ye fa me hu se sade na phone no na ye busy no se enye otumfo fie tuma nkwa he na wo ho na na wo kasa yi a ene na amanebo he na wo ho na wo no wo kasa enne de na ekoso pote pa mo potoso de na ekoso boy amane you apam mami no wase said ya wodi kan dia tiga no na wo ba asantima ntam ha no a so o se tu abeti yura na wo tenase na wadi ni juma etwato wo afi emu kra eno na nam so ma ne obedu ahimfi ha ma menia ebe hu se asante e wo bi kire asante e wo bi kan se wo hwe brisi adi ehim e wo ha no a me ka se yewura nya metenase nanso so wo hwe amahina hodo mo asantima ntem hina impo traffic ne buru ani wona wo sum yewura no sabe ya mekese omu ina etumi aba betenase kama omu twa yewura ene ne nhihye ene na kwan ma ho nsem a wode bemma Ghana for asantiman ani obi biara ene obetumi bepie mu asantima ntem a no hu dia afi no all kan dia chire ene ne nananom na se dewe a no nyu ni die mu so obetumi aye dodo ade mana pamta uba enyama hodo a yewura tenase a ebebe nanimu a ebi eye Sompa efo edumadi a ọmọ ahin nsẹm a ẹkọ so yẹnkọ ẹnẹ di abẹdimu anu sẹ Sompa wọ ẹnya ọmọ hin a sábẹ no ọba no bẹbẹ sọ akyerẹ yewura na nnẹ wagye no atum kurakura efi wọba buagya no so asantuma ntẹmu ha ya ẹno nsoso nkuro baako ẹwọ ha no ní kẹsẹ ọno nsoso ẹhìn ọno nso bẹba nnẹ ọno nsoso ẹbẹ bisayi ẹdi akyerẹ yewura ebiemu wọba kyerapatra de ọmọ nya ọmọ hin ẹkọ bẹrẹ bosumi ẹkẹkẹrẹ ni ẹna ẹnẹ ọmọ afade no de aba ha ne ye fufu nko sense ọmọ ni na ade sense sabe de ọmọ hini asaba de ka ọmọ nsa nana fei redu a otoso yemi ọno enenne ọba na wode na tida ade abe yewura ewa de kase a wotimi aye ade amano so wode lukuro eye buajare na hye ne sese wohwe so emfa ma no enu etie kura no so wohwe a de medical kan no yewura ebetena si de wotu amansan na fo na fi wode Sompa eso de ama ye chemu ale de enye eye na setena wotena kura twato kura ewo hanom a ene bibia ni hodom a obegya dia to fam ga onfanche ne ma enkura ni emani enye ani tinu se duodi e koso no se medical kan no yewura nyantrance nanso so wohwe se de enye ti kono a duodi no obekoso kama ama bibia ayi kama ewo hanom na wo say enne no enye se yeso Sompa man hene danta no nom ne ade na mmom ahensem ne nkonwasem ne nsasesem nso bi ka ho apam mejo gadiem na se de ufeka no na me ntie wie kra se de enkra na che se enne nsasesem ne nkonwasem bi nso ewo ho a na betena so ya apam no kre ni nyina na ye mema do a ye hwe ni mu se otufo ana yewura tenase a wode hu nsem na ba betudwa e se kan se nsem ni bi ho no mu a na aye bia yense de mi efi yenti eno wotna obeka ni na mako a yeso yense nkrafo igina hei de obe masa ati bia no yeso ye betra to epon so esan se de medical bo na ye bia egu pro so sisi a ti aka ye nyenzu ye ewo yewura ntemu no ode tudwa e de ka dia media tudwa nyina no a ma amansehu ana asantman eni Ghana fo nyehu ye so ewo meisia ewo hanti minya the American say so bedu had mo
mensia aha aye enije ne mo wa afawo nse aha straight the bonika sa straight ne se wa huso ana se wa ta ku eni wontum afremu nyaade ya kwa nim ya no a ya police fo ne sojafo eni abanbofo mo ha no ngen wa bra wa hufade a wo de ba no enya dia omoni je ho no e betun amwasi abon ne enti da wo ga wona wode fufu kura ba ya enso ni se de wura ye we fie ho no ya tu omu ina mo abon tinti se why you ready to wo ba ahia aba be di sabi wo hi di afi aba be ye ni dia no a ho se si a wo de ba ye enti sa de a wo be ka freji afam si sia de ni kan ye gusu a afi na ye wura krakra wo ba nti ye ba wufam na ya hwe ya ode ba topu so ani amansan ina nim se de ba ya enyumi de bitime abo mu jonsan ama Ghana fo ina ehu de so ewo menhia ahimfia Mami mo ni adwuma pa ya judi pa sade empenin ka sensa kro were adure egu no wo de owera etimi du enti kosoa na pemuram na na ebesi bia da che ni hoyen samra won chembio emeje mezu da pa pa kwa me were du ye kotie bekani wono na meke sei o manhia manhia ahemfia de hia ye ni hia ye wo kase mu no wo fa ni nyina ede amayen afa yanto aso na mensamfa nwura me free manhia ahemfia minwura mrase badwafie yewura abansoma na babin tegbega number 3 wakasa pa de akere Ghana se bio obi e kasa na ne communicators na ka bi odi atobo IMF bosia no trank 1 ba trank 2 ba Ghana be te se sikire na awadi afranom ne ade na papa ya ka ne prenye premfa se ebeba wo mo a na bebu ho ansa na atimi aba bedu na ya adwuma no wo chese sabre ya ye wo moyi sesabio umpasua so mpunto bi kosoa memfa wa adwene nkwato se IMF bosia ene ye de yo na se sika no enya de ye de develop ba bia enti se ye ka de atu trim ene wo mpota mu mpunto bi koso ne ye se IMF bosia ne ye de ba bawe a no kure bia nim na de enti a wo ka ne sa de je ye ben no na ye tie de wono a enyom na eda se de ye se woni wura no some Davies and his group who were singing we are going, heavens know where we are going. We know. You don't know where you are going. Only the heavens know where you are going. But you are sure you will. If you don't know where you are going, any route will get you there. And I think it's time for us to redefine the route. Get a national development plan and vision where we all buy into it. Get everybody once again on board, like the 1992 Constitution did. And then we'll be moving in one direction. Not for NDC to win. Change the direction. For MPP to win and change the direction, and we leave a lot of uncompleted projects, wasting a lot of national resources, and going to bear the IMF to celebrate us when we know that the IMF have never supported any society to develop. No society in the world has developed through the assistance of the IMF. So we've been there 17 times, and we are worse off. Yes, we are there again. Cap in hand begging for salvation. So please, I'm saying all this because I don't want you to lose interest in our chosen course. It's the right decision to go the democratic way. But we need to look at some issues that are debilitating. And also, dear Ghana number 3, ya ono ene etenene wo mrase badwafie yewura aban samana baben wode atu udwa kire se IMF bosia enya de ayede atu ba bia ampon nti se ye kan de tu tirim se IMF bosia no ene dwa ye DC o ena eno na hospital ye DC a no kure bia nim papa no wono ayebo mochiche ofiri nsu ase na obeka kire se denche mawu akinye bia eni ho na mayenwuram ne yenkɔ ngomasuam
Penny ahyase pa na ye educate Ghana summit odidi mu a sabre no waka se koba se ye pese ye Ghana ne ye hu ye ho pa de a ene yenya broni chance mu didi na nka ye ne di apotoye wam nom ne ade nka akọ senior high ne nyina ha Penny wa boa masesei abibrem ha nyina nkyerɛkyerɛ no wode aduru ne di ne Body Williams Educate Africa Institute wode atodwa kyerɛ free SHS no ayɛbrɔdeɛ nka ɛba ɛbɛboa wɔdeɛ deɛ nanso ɛkama yɛ sɛ ka aban bɔ no awofo deɛ a wɔn bɔ ɛyɛ mpimanim koraa ɛsen aban deɛ sɛ wohwɛ deɛ a sɛsie aban bɔ ka wɔ boarding school ni biara ho bɛyɛ sɛ 14 million na day school nso a bɛyɛ sɛ 11 million ne akyire nanso awofo no 22 million ɛne akyire no wɔbɔ na ne nyina ne yɛaka sɛ free SHS na deɛ wɔn danta no wɔn nanim baabi anato kwan da enkomo yewra Body Williams na betimi akyere de na gina so ne hwemu a oyeye nti a wo ka ne saa na fe ye de atoto awofo nso de a wo mutua ho se saa na te a agya Body wote yanka awie boa de ni ma hai yenia na Educate Africa Institute ho bokọ de minia ene ye general ye de ho ase ye no se adwuma pa nso de oguso obopa na de waduru soro ho na abeboa ya ma ye nso de se yen se yedie bia no yetumi adi wo se awofo a wono ma wo senior high school wo mo boka cha ya ban de a wo de je ne ho nkomra ne no yo mamintia woni wotifo minia me say figures in the wodi kind de nyina atutu dada and on the reality no on say tamana police way back no because of say a free awon your for and event no more ka say free SHS do here ne meanwhile it is not like that obi bia uko school bia na eden obetu bibi na so obi ka tro se me de policy bi ba bia ohia ne so obi gare free fee asa ye jitum preko pesa on grounds some parents are paying 6,000 prospectus on kwao sika on be here so much as to ne manyina no a big crump again 6,000 and over. Maybe on grounds na dey free sir. A lot of parents are even suffering to get that amount. And so no much not short on your mama at the school no. And the parents are paying more than those days na you see it here school fees are not any free SHS no. And to be honest with you, parents na said yes on baba bonten no be just on be di no and ka be na ma head teachers no be so no person be dom so no person o take action bi na eno so akwa e bo achi be di no na pa na unse bi almost sabotage no meanwhile that is not the issue and the parents must be bold and come out afro e your mama no mama bonten say aban ye bre now this is what is happening the thing is not free there's nothing like free education free means something obtainable without any payment. But at the end of the account, no, any free beam. Intention and so. Now I'm not bontenny policy media, Educate Africa Institute, say free SHS policy, no, a good. Minimum implementation, no, and your own problem. And say free, no, a free SHS, no, minimum, and ye free troubles, and then ye free trunk, ni free the account home. Say kure bi no mje watch my fee na wo maje entrance fee no mo ne ade na no nso aban ne twa bae no enya aban ene twa bae enu nti na ehun nsemu agentry he a yuguso aye resolve na on say medical ka say aban no e de beto wo say ana party no e petumi na omo ka say free SHS do hia ne adwade meanwhile it is not true. Oh, if you are saying that chance for another teacher unions, not that. I'm not going to make a say no. These are the realities I will schools name. Empo that national perspective here about Bonteno. I foresee say challenges be a watching. But I mean like and will be at in a cook of person baby. You be seen as a saboteur. Meanwhile, you are doing the right thing. It messes. Young for Papa Suni. And I be a few politicians or Banosono. Young who you know, because opportunity media, no 70 years, only we are the actions no years. They mostly do what they don't say and what they say they don't do.
Body. Minia. Every year there was a pa no bread. Now 5G energy drink. One on be paying. 5G energy drink. The Okodia da hono one on be paying. Minia. Minya be no more. Ye, Kafra, ya the idea see you. Se see usia. Ma omuma 5G. Na utie Sompa na ohwe Sompa nso de. Ye kwone yakwa konumbia ba. Na uwia hebinom. Nyamishira na adwuma pa wo bo. Ena beboa ma oni so ade hunu ni nyina ebetimi abam. Yenkwe na yenkwo no ye 5G ni nwie. Ye wi ade aka ekire ni doso. Ye de beto aso. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade ni ade Ghana ha baabi a womu ho 0540 311 311 0540 311 There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Sompa achedie. Yaba. Sompa achedie. 2023. Bible say, nyame sompa pani say, ubi ko unyanka, eni erisia mobo. Enuti na sompa, 93.1 Kumase. Sompa, 90.7 Nkransa. Sompa, 98.9 Sunyane. Yakabomu. Sebronye, yebema enisia. Eni ekrafo, editi. Na yankuwa yetini, ajise obebwa yen. Enti say sika, fatu wa humatrufo iso. 0598 559802. Meeti mubiem. 0598 559802. Ediye wasu yeta one media. Branya bosone. Nide tosweti yonu bako. Ni beboja trada. Na diya mute tumo yenu. Yedi ama ekrafo. Sompa fadi amuye. When you go fish mu swap. If you said you muye, just a binsi. Me dey want to me for enyanka emudo. Omo muni bi. So no can say. Omo muni bi. You dey me fe. And so mo dey afema mana so. Everybody wan shira ma. But no see you who perform. Everybody go be shira. Some who perform. Everybody shira mo anu shira mo anu na yesika na yentuma so a wobetimi de aba afenso say niema bi ense ye ti say mo ene yanwan so a yebeji mo amu ye bi afi etwa mu no emu adanse de mo amu nim sompa achede 2023 ebusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa oboadu ponko mu ye nyankopon obeyi ye wiye sompa achede 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi. TV Emma Akitiapa. Yamwakwaba at the bar Sompa television so Sompa 98.9 and no ewo bona him cruise nyaye
Sompa 93.1 Kumasi Santimantam na Sompa 90.7 won Kransa Bono East Mantan no mo yamo akwaba yantoa kase no so mede wo ko evimfire mantamu kura efro saka soa eno yache abamu akuma mfinhia dunsia na ate tete na ate ne adi enim no anase na ate ono wo technical student from one wo ya so de panchi e wo kaso adwom ho adan ai so ye criminal na ne nyina no alaji tete ene timi kyerɛkyerɛ de enti a wo mo so abamu e panchi ne de ejinja wo mo anase kentene wo mo yesa Dijwa, ade be kyo ba no na akote fi egu na patem sebi ya dwonso egu na patem na wo hwa ani enyan ti we na ye di sa adwuma na bronya ebe yi akwanhia biara na se sen biara nkosan obiara wo dwem ha na yetimi ahwe madwumadie so akoso pepepe we ni esre se sa bambu betimi akoso yojo na mba no so benya omo asomdwe na ehu ni suru a wo mo dijwa wo ha no sa die mani na etwatwa na numu ahwe nti ye hwe se yedin be wakoma police fo na a police fo nso ahwe kwan amade ne be fa so because yen de yentimi nka ho hwe na company ani wo mo edi dwuman Cobra Security Services, a private security agency, and the woman a juma. To almost a security persons, and a buy a man, or more to me decide me. Now, I'm better also, and my more decide Marco. Or bra, a man so I am was on the bois, you decide me with Juma. Alaji Haruna Tete, and a penia, a jano, nanobi mopa, not say, what didn't say me a tuja. Sir, what is it, watching a day? Assembly abato no yin kransa na tifin na afo firi mu a ene baabia ewo su huma fa ho nso wono mo nka ho a wono ma kan nyina eto wono maba na no ene pani ohwe apaya mamoni nkrunkuma mpuntu so yewura dana kwakubotwe okremra hye badwani chese won de wasusu na ne nsusu ya wonsu ne se anya hwe ohamu nche mu adu no de assembly level elections no wono betimi anya elections, they are the bedrock of our democracy. When we talk of people getting closer to government getting closer to people, talk about representative democracy, that is where it starts. So if these things are working very well, then it means that the communication. And no, you dan kwakuboche. Okremra sebadwani apapa mamoni nkrunkuma mpuntuo no woni etua ano Minister of Local Government and Rural Development ene ye potokasem afi yento aso na yenko ye kode a mede okodwa aboso abato mpesua no so abato commission wo ho ma me fatoma kantom eno de atodwa echese o eda chena nyame de ten abato no benya abaso na enema hodo ne akade a edise ne nyina wono mo nsaka bibia ye ready na mom wobesreti mamufo no nso asebio wobese wokwa haba mu abansa na wobabeto aba no se de beye na yebetimi nya ne ehwe ne ntem na enkonko yesu mu abato na afi enema hodo te se bambosem bibia nso betimi akokama enkane anso begina so viarefo ama wo matimi aye wo madwuma se de ese na efata wo de adesrei atu dwabra one sompansa ntrofo edi nkomo okura ID card a oto amem eyeye bia onko na onko to na aba mpempi omuta aka assembly election ye ntu enye bibia mfirim abato de nipa ba kokora to a ebenya wina nti ebia na nipa ba ko na akoto no wosi ye nka minima nke ko yiwe ebia wokoto ya nka wo favorite na wini nti mesere se obi bia nkonkoto na aba na de ba ko nso ameka ne se eno abato komisa maame Fatima Kantoma na wiye wo mo nso eto aba no timamufo no nso ekyerɛkyerɛ wɔn mo haw de nti abato no kura ya na ne to aye wo mo bibie wo ho nti a ogya kokɔ ye hia wo mo a wo mu se saa assembly abato hia te se mra se badwafo no mampane de no wo mo kyerɛ di ntira nipa ne kwa kwa di ebia media first this assembly for funny who is ko na conference so abato de say apa you who by some between you or say this assembly man people no say me na it's really this assembly phone na wo hwe no chetimamphobia ono moto aba no na wo mo tredi nti assembly apro no edu ba bia na ayesa eno nyina no enfu aye hwe ni
no bayiri won ho pa na won bepem akomonim enti sesei se okoba bia emrase badwa no won mu yiyi parliamentary candidates no won mu yi ma no a obi a de ayefene da na no se oba no a saadi tano tifi won mu ye bi ma me firi da prempa pen so oba no a sesei adu nkransa na afo enne tifi oba no na won mu de nam esan se adu nkransa na afo a oba pa Harriet Oponchire Mantine Jinam ewo sunu din mu na akwa atifin so oba pa Jacqueline Boatema Bonsu ene jinam wo mu nyina afene no eye oba no a na oba no akan ena pani bi di tudwa se wo ye oba na opempa ekọ wonim ewo bibia mu akan ne adwuma mu ududu so ho pe ne wo maka ai we di odene to ena kwaje golfo ena odene to ena yesei sabi o ase mema ne de ne to na ne nyina nkanfu ano de wo ka sa asemi oye obi a wagina se yento so aba no wo meya asambire man ewo esuman afa ho ena wo de sa ansemi atudwa ma dodo a yemfa ye ho nse no mem se ukora weni mo sa no politics ma obi wo ho ani edi watam ese obi a ukotwempena ukobo ebrabone eno nti na ye de ye ho kohye bibi ma na ma dodo na etwen ye ho by media ma fatu me atom ho so say bibi a wo mo be kafa ho bia no bia wono we asen no for afa ho no wo gina se yento ne so aba no wo meye asambire wo man oba pa Henrietta esuman akomfo de eho na wo gina se yento ne so aba no wo che se wo ye oba obo ho pagya kakra bi ewotumi mu pe na ye ba be ka se sabi wo do oba bi na kokogye ye ewie no wansa na amananso ho na woto amu cheche se abato no de ekọ na mom adekire ne empuntu ahodo a won mo hwe ni nyina no ewo se ho kasa kire ene suamu bi etimi koso ti me bef ekrom ha me hu se nkwala no bi na ambasabasa omo nko school nti me fato me dia to me hu so se nya me boa na se omo to aba na mame a nkwala ye wa ha ye nko school no me a me ko teacher fo ne ho na me no omo akodi mpense mu ahwe adekro nti a ena mo so nkwala ne nko school no me wi a me frɛ awofo no na me ne awofo ne hia se bi asikasam eni a woti ye yo ba pa Henrietta esuman asen akomfoze eno mekanisi ya na maka kuku anom ne papa toast no mukasa aka ne ye ntesa meka akomfo ede na asamasa oho ena ye gina ne ye de kase apem na mom se afi no waso afidi a na 3 eco capsules no wonsanya nkan bi amekanfo amaw eko kwaduro tatahwe eyantima duro no sisi ade aduro pebi memmene ne se anoma edi mo na enom mo anyi omu aduro yie mema de nya aduro na emma se ode po awo so a yade a ye fere yade emfa nkonkotwo bi ansa bo modern se obeno num nure na ye ohu yie na adomaboa ebi na de aba be wo entem na wapaduro na fe wamane bi na hotaba 21st clinic de or clinic of our time ampa or a sciatica expert one ye hwehwemu mi hu se oto ase ho kofa o nan kokomu asi o nantu kosi o nanti ho entinu ne twetwen mozu pu chechew ananse che o nan a ananse no onye police onye soja onye fire o sciatica na ebo opunu mu no ko 21st ne yenhwewo enkura bata na burudu no wo man mu ba bia ye wo ho 0540311311 enkran wo do me market wo kumase ehwa overseas ho afa radio nchen ya bentimba market wonu me wo tachima nyina nko Jane Bank dandadanum enkuransafo Victory Presby Bank no ne hwe anu mu pe wo mo sei ekunafo achede no wo maye wo mo chefa eho na wonu mo wo ya no wahwehwe won na ja wadom aboa ama ayaresa papa na fe ohu atọ ye ka ne sei no mesaka e de akere so obetu kwan ya ma express group from fa wonko se okwa sra anase ukosua de okwa ye adwuma wo no betimi de wakodadi anoma ye de obedru sesi a sabere ya opewese no atweneti onua Tabita clinic say wayare safie ni ho babia obi a woto nsafrew minim yade etew so a wo mo ne adura yade bekan ama hoto aba wura babia Tabita otenenka ababawa obesode ne awuo no na aseye na wunya nwuye di a waka wani aguso na home mienu miensa bi da so wo mu Tabita nchen na yemfa mfide no hwehwe mu na eno achi yemfa dupankan na wawukura asore 0202 347 647
ofre en ho a ye no bekasa na nneema nyina akoyie de ama wo onua ye boso yi mizo fruit drink no ya anom ne ye de amango aye bi ene ye di nnuaba ya kan nyina bomu a etimi di afranso aye mixed fruit no a eye nipaduane yie wodidi asa obototwe nonom bi na entimi mumu aduane mu nketenkete mese bo kora na wamena ebebubu nketwa ama etimi digest yie 5G energy drink ka ho ende ya ho de nia no ne kode da ho ginseng wom green tea wom guarana wom obeka kan na wajaji ben mu e kan bo mane yenum enti nonom bi na wa ho den no enya akese num a ebetimi aboa ma ko nyuma nyina so Catchers Marketing Agency na akofa sa ne payaba 0246270221 eyase aye frase ejoba ase bronyai eno ane edidi sompa kunafo akyede no eno ane ede kye kunafo no na wo moni so ada ho na wo manya hoden foforo ade ye adwuma wo mon kai wo mun chikura eno achi no me ka kire wo se cloud internet se da achi no ebe wabobo no ha ya o entime ntwan wo jo ben no enti future can't wait entime ntwan wo internet ebia na eye wifi yen connect ma CCTV camera ni nyina ye yo kuma wa rural bank yen ni nyina e wo fikroma na dan krom ya na wa hwehwe yen na ja yadom aboa ye ka ne sei no na me sanso akamfo I care herbal clinic de amaw eje so zongo junction ho na be hu yen ya de be ne tew so a wo mo ne anu aduro fa hwe wo mo na ja wonom emmoa enye wo mo nko so we herbal clinic ka ho wo mo na egufo no wogu aba no na afifi na asanso aba foforo kura nti yade no wo mo je adua ni nyina ama na pro na afifi ayaresa e de amaw hwe wo mo chi akwan na wonom mo emfa ayaresa papa emaw awiabre wo madaro ma na nsempa ni nyina ye bebe e de ma wo edi no nsesan ofra metripu ametwa mani ajapi apam dada mejo so kuku avere ni kajando woni ekuku ye kase no na so mu aso maswe wo hwe ne sa ya grace ne grace so na fe systematic press wa press MCR ho no wodi ewura Facebook YouTube ni TV ne so na papa toast so abo voices ni nyina e de amaye yewura asante ebo a Benedict wono ene tete kase no mo na wosam ne ye de esomwo ye de wasine na yesise ya awiabre e sompa nkomo ohene ni adazoa sofma me premani anwomoni nyina chiwade etenase de santima ya gina tum no wama ne din foforo oba pay masa wotenase a wode sompa nkomo ye bola ene ebe o sabre kro na dance eba papa bi nso age e wo sompa 90.7 e de madoma e wo ho ba bia wo bia enko koso ane sompa ne nante na ye wo akatua pama Sompa achedie yaba Sompa achedie 2020